Genesis 10:9. Na Onyankopɔn hyira Noa ne ne mma, na ɔka kyerɛ wɔn sɛ: Mongo na monɔɔso, na monhyɛ asase so ma. Na mo huhu ne mo husuro mmra asase so mmoadoma nyinaa, ne ewiem nnomaa nyinaa, deɛ awia fam nyinaa, ne ɛpo mu mpataa nyinaa so. Mo nsa na wɔde wɔn ahyɛ. Deɛ ɛkeka ne ho a ɛwɔ nkwa nyinaa, ɛnyɛ mo aduane. Mede nyi nyinaa mama mo, sɛdeɛ mede nhamono memaa mo no. Nam a ɛwɔ ne kra, ɛne sɛ ne mogya mu nko na mu nie. Na mo mogya deɛ, mo kra nti mebisa. Aboa biara nsɛm na mebisa. Na onipa nsɛm, obiara a wɔyɛ ne nua mpo nsɛm, na mebisa onipa kra. Deɛ wohwie onipa mogya aguo no, onipa so na wɔnam behwie ne mogya aguo. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn suban so na wɔyɛɛ onipa. Na mo deɛ, monwo na monɔ, na monyɛ asase so menyamenya, na monɔɔso wɔ so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa ne ne mma a ɔka ne ho no sɛ: Na me nso hwɛ, merema mapam atim hɔ ama mo ne mo asefo a ebedi mo akyiri, ne akra a ɛtete ase a ɛka mo ho nyinaa, nnomaa, ntɔteboa ne asase so mmoadoma nyinaa a ɔne mo wɔ hɔ, wɔn a ɛfiri adaka no mu nyinaa. Na mama me ne mo apam yi agyina hɔ, sɛ meremfa nsuyiri me nsɛ honam nyinaa bio, na nsuyiri remma me sɛe asase bio. Na Onyankopɔn kaa sɛ: Apam a merema no ada me ne mo ne akra ateasefo a ɛka mo ho nyinaa ntam akɔ na nsantene awoɔ ntoatoasoɔ no ho nsɛnkyerɛnne nie. Menya nkontɔn na mede masi mununkum mu, na ayɛ me ne asase ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na sɛ mede mununkum meba asase so a, obehunu nyankontɔn no wɔ mununkum mu. Na makae mapam a ɛwɔ me ne mo ne honam nyinaa mu akra ateasefoɔ ntam no. Na nsuo annane nsuyiri ansɛe honam nyinaa bio. Na nyankontɔn no bɛba mununkum mu. Na mahwɛ, na mede makae daa apam a ɛwɔ Onyankopɔn ne honam a ɛwɔ asase so nyinaa mu akra ateasefoɔ nyinaa ntam no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ: Yei ne apam a mama no agyina me ne honam a ɛwɔ asase nyinaa ntam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na Noa mma a ofiri adaka no mu firi adie ne Sem, ne Ham, ne Yafet, na Ham ne Kanaan n'agya. Yeinom ne Noa mma baasa no, wɔn mu na nnipa firi petee asase nyinaa soɔ. Na Noa firi aseɛ yɔɔ kuya, na ɔyɔɔ bobituro, na ɔnom nsa no bi, na ɔboroe. Na ɔda ne ntomadan mu a ne ho da hɔ. Na Kanaan agya Ham kohunuu n'agya adagya mu, na ɔkɔka kyerɛɛ ne nuanom baanu no wɔ adi hɔ. Na Sem ne Yafet faa ntoma, na wɔn baanu de gu wɔn matiri so nam nkyirinkyire de kɔkataa wɔn agya adagya so, na wɔdanee wɔn ani kyerɛɛ akyire, na wɔanhunu wɔn agya adagya mu. Na Noa ani so tete firii ne nsa boro mu na ɔtee deɛ ne ba kumaa no ayɛ no, ɔkaa sɛ: Wadome Kanaan, ɔbɛyɛ nkoa mu akoa ama ne nuanom. Na ɔkaa sɛ: Nhyira ne Sem Nyankopɔn Awurade, na Kanaan nyɛ wɔn akoa. Onyankopɔn ma Yafet asentrɛ, na ɔntena Sem ntomadan mu, na Kanaan nyɛ wɔn akoa. Na nsuyire akyiri no, Noa tena ase mfirinhyia 350. Na Noa na a odiiɛ nyinaa yɛ mfeɛ 950, na owui.